So na yenko yensam foforo mu na adehia wo mo eka Senya Berreku asafo companies 1 and 2 ani adehia ni nyina ho se wo mo manhene wo Senya Berreku nenyi ampabu kweku asiu Premtobre kra wo matena se yedin ahwese na nade mpuntu onni nani so de ntimo mo kasa Adom TV kase etoso Manfo a wonom eti Senya Berreku echiremu a esan se mebunu dodo na enya adwuma nyinti no wonom adane akronfo wonom eyensem trofo nhyiamu no na temamufo bia wombuafu yie ebo wonom manhene sobo se wonom a wokura sika wopese obempumtudwuma ewo ekurum honom no wotata wonom a wotwe wonom ase ekokota ne nyina edi nsunsuanso obone ababejai Senya kru ni so wonom nam sayo so edi adesrede atumpanyinfo animu se womra Senya Berreku emebo amebunu no se beya wonom benya adwuma ye eti se dia kwaso no edi ma ya baten ye ma da ya krofo omo ye adwuma ye omo da ya krofo komedi no kwa wiade ye de ba wo baten no be ndan enti ye peni no ndi mbo ye enti ye be ye ani bi to bi kura ani mo ndan ndi bia no fu na to eti se mo kipu reality ani di to bia se ya asafani siasa anu be wira no Supibonzi Suman eye panyini a wada Senya Berreku asafo number 2 ekuo na no ode adesrede ato so afo hwa ahemfo ensem so se womra Senya Berreku na ahemfo nsem ntawantawa a ase akyere yie ewo no mkrom ho no won hwe no meka ema wonom project will be wire beside. On as well, one sense of the injunction on that to do from court, which means it's preventing everybody from going to work on the site. No, on your end, into your call engine, yeah, you're indicating from your country, yes, yeah, as a former 1 and 2. Yes, I'm knowing as someone of what from because as a former Yasam, Yanka of Fox. Nenye ampabo kwaku isiawo edeto yamani boni animu se sobo a wonom de abone nyina na nyade anokure bia wo mu nanso enyade se wo pene so ema yamani boni etwe na no nsam no egu kasafo nyini so